Hallelujah. Adofo ene de me ma wakwa ba de bout here say century so. Na meka senya me unhye bebre. Ene yen som ne tie ye hwe Joseph ho asem efi Genesis ene ye be fefi eti aduanan ennom chichem ba kokosi dunum no a. Onyankopon o kasa kire yen bebre. Ebom pai senya me nkronkron be fa ne nyina no moma hwe waso mrase. Na wo ma yesu afiri wo nkyɛn yetimi de aboye mbra wasɛm enyi yɛn ntɛn na wasɛm enye yɛn ho nsɛnkyerɛne enenso wo Jesus Christ di mu ne yabɔ mpaye. Hallelujah. Odofo se dia meka ye no yɛbɛfa akenkan sɛm fi Genesis eti aduanan num ba kokosi dunum no na ɛkasafa Joseph a na nuanom no maton no wonko asom na wakwakoye wakwakodi yɛbɛka sɛ adie ewo Egypt na yɛde na ato eduanesem ensoso anase krono ne dodo yɛbɛka sɛ krono so hwɛ dodo na egina Joseph so na ne nuanom ekɔ eba ye beto eduane kɔ ye nyema bebre ne sisi ye na ekodu sɛ na Joseph hwɛ ne ho so enye yie biom eso da ne ho edide kyerɛ ne nuanom sɛ ye ono Joseph a omoton no kwasom no ono eno nyame pagya ne sa odofo emfa ho ne nia wo femu ebia obi epia wuti akohyeti bia bi mo ne senti no wontimi mfa nkyɛ no nanso Joseph wetumi de akyɛ ne nuanom ono mpo na nuanom yɛ sɛ obebi ogina nti omunim sɛ obema ya twiomaso empo papa firi mumpo omo hyeda awen nsem bi sɛ papa ti ase no o say fa kyeye na Joseph for the acho mo dada no ka cho mo say me de me fa ne sɛ Onyankopɔn na di me di kan wɔ ha sei sɛ de be ya okomo bre yimu yenso ebenye beebi egina odofo beebi biara obi epia wakɔhye biara ema wabemumbu ema wo renho ema ne nya watete ne momono bompa yesa Onyankopɔn no ne ye na modwemu ye na mu ne ye na mu ye na nsuo mu ne ye na mu empo esum kebi mu mpo one ye na enam ono ankasa nya han ende ye nim ose nsohwe bi ani ho a ebeba ye nso aburo ye nso to de bia ye nyina na yese de ye na musum mu nanso Yesu Kristo ne ye han momma ye mfa ye ho nto no so ne nka nchense Awurade so mensam na fa me femu ma me ho ma yetimi de che ewo msase mesi ye mesi na so bia me ba bedu me hwa kwan se emu no mpo be pagya me de me esi bia ekron se de ohwe Joseph so epagya no Onyankopɔn hyira wo se wo ma wo ho kwan no wa ma wo honhom a yetimi de che se de be wakoma ho be ye fine na ne nyame nso pese oye no wetimi aye onyame hyira bebre na ye nhyira ma foforo cha asam no na sa won subscribe nso a message no wa ye ne sa na onyame nso be hyira Nyame nka wo ho. Bye bye.